and so adumni no na urade de yakwaba ya okra ya wa medru no oye ni party sewa ya oyale da hospital no oye ni party sewa ya enne ya bona bomu a ya de na kwahye mochre no oye ni party sewa because so this anya me na keka bom na udu onyame ase da ma ne bia sa bia wa no na da onyankopon ase bia wa no hye nyame ya no ya Jesus. Medical catch on say some perfect service ever was say you better when you ase na you to the money in a share radensa sire rade banbo ene ne hwesopa bone ewo danimo da bia eye adechie no bone doso chen papa sane Bible no kan o Matthew chapter 6 verse 34 no empanyimfo nso say sane papa Canada no say yanti asem bone ayechi ena no pa menu mienu gina urade asem so ewo Romans chapter 6 verse number 23 so na ye de abompae was say na bone akatua ene owuo na nyankopon adoma chede ene dankwa wo yan awrade Yesu Kristo mu ye bompa ya sere awrade wo bone fache sere awrade se enradampo ebia wo fa baabi eni ye mu kasemu ena no pai ye sere awrade se onto ye ho na onhoro ye ho na ne aye ni efie nyina awrade mfache wo Yesu demo pe wa no bompa ye sere awrade wo Yesu demo awrade ma wo Yesu demo
Onyankopon shira upi. Amen. Se anopain so ode wa fidie na to sompa. Na ufole sompa first service. Onyankopon no adini ye. Yes, yes. Ebra so say ekotie Onyankopon asem. It's time for the word of God. Yes. It's time for the word of God. Yes. Ebra so say yeti Onyame asem a yebe gina so na yede abompaye enede. Sabre de ya share link na ma foforo so enjoy service no. Like some page, you know. Frobi no be so frobi. Catch and say onion some perfect service. Yes. Patient do emojina so Melen ayeyi emojina so I am Ishmoto omojina so Root Asambwa mojina so Efia Gospel mojina so Bon share link no ma afufro so follow. Eye bio radio no volume no mo bio TV no volume. That's no. Right. So group bi so da of contact no so ya tam link no tum. So perfect service ajayo ha oni nyina mo ma awrade Na awrade beye. Yes ajay wa mani ni nyina mo ma awrade Na awrade beye. Ma me papa o ha on saying wa mani ni saying baby abrabo na dru na eni da so ya san manipa ni bi aso de me person me catch on say emra mu aye den emra ni papa ba emra ni pa ni da so asan no hono Onyankopon kire say Onyankopon Eti Nyankopon say onim je hia onyina so je say obisa yenti na sesa wo jai wo hawo ni nyina mu edema Awurade no yenti na sesa wo jai wa mane ni nyina de mu ma Awurade no Awrade beye. obi hweye obi tie o se yade edini nya yade edini manya yade edini krunya yade edini yirinya yade edini papanya ni mamenya jani nyina mu ma Awurade Na awrade beye. obi so how nyina ne se na dwuma nyina sei sikasem ho aye den eka bi atono so ne nuama wakra fru obi man so apa eka ya mene no obi se nuama ne nyina so nuama na ye bisi basa jani nyina mo ma Awurade Na awrade beye. obi se na ware egu na dwuma no egu awiempo obi se ne ma na sei obi so se ne ma wade obi se na awasem mesi jani nyina mo ma Awurade Na awrade beye. jani nyina mo ma Awurade Na awrade beye. nyame gusua ojenema obi so hwe obi tie wo obi man so obi kuro so say ye Asia say ye Europe say ye America Australia continent bi a wo hwe ye out ye ni enano pay jai wo ha ni nyina mo ma Awurade Na awrade beye.
so daya mesoso no nye daya mesoso no nye daya boni so edisu so boni ene bere ne pa obi so se nyoma sori ewa busua no mu nyoma amane homene so no onyame ose otre ne nsa woni bere mu a ose akudie biara ebrase enti jai daya so basa amane ni nyina jai ni nyina mu ma awrade na awrade beye onyame ba ku pe na wotwe nyina me no kasa afa asema mato de se awrade nya de enkayo bosome. Remember me, oh God. Yes. Awrade kai me. Remember me this month. Awrade kai me. Ya share bosome for frase. Awrade kai me. Bosome ngotwi awrade kai me. Awrade kai me. Opo free January sa besi agesi. Niema mo na ye den. Niema na sign echi. Baby bi eduru wanimu ye guase. Baby bi eduru awrade amemo niema aye bisi basa. Ye bu bebre nipa esre ye. Ye bu bebre nipa atu ye den. Enya nkwa na ya tu din wo ye fro yarefo no o hieni no sansani no koboni no boni ni die wa to boni mu no wo ye fro kowensani jama boni no ya make sure say anano abofo okosra eye Maria no omo ka kire say wabusuani Elizabeth na de wo fe no oboni na just omo yi Elizabeth na firi ho edi amode ato maame ne say oboni was we ni ne bosomi a etoso ensia edi be na nipa fro ebi fro ono kwaso so he enye din papa ano boss mbasas ano ara ne na adomanya mi bo enano pay mame no nkotwere sem no nyame asem a ene me no ka bi otwere sem no emaye enko Genesis chapter 18 Genesis chapter 8 ye can verse 9 to 15 Genesis chapter 18 verse 9 to 15 enti nyame asem na obisa Abraham say oyire Sarah ewo he na osehwe o ntomadan mu na oka se ampa mesan maba won chen afida sese no na oyire Sarah anya oba na Sarah etie no ntomadan epono a ewo na chi no ano na Abraham ne Sarah nyina nyini a wadi mfrinhie pii na de yema ne to atwa wo Sarah ho enti Sarah se ne mu ka se semanya wi abre wabo na miwura nso abọ akọkọrọ yi ana menya anigye na Awurade bisa Abraham se adentina Sarah se ampani ampa Maria manyini maye ana manyini na menya oba biribi ye Awurade ye na bra ma hye no mesa maba oncha afida sese no na Sarah nya oba. Amen. Hallelujah. Amen. Asofo nyame abofo mo be nyina no mo de Abraham ne Sarah din kra nam da na abofo no nim Sarah din abofo no nim Sarah yoboni abofo no nim Abraham so eniba dia me pese me ma hu enano pay ewie enwumere ba bibia wutie ye firi bia se onyankopon nim wo hawo ni nyina onyankopon nim wo amanne ni nyina nyame nim se wo peba wo nyiba nyame nim se wo yade nyame nim se wo ware sem no nyame nim se ekabi ya to nyame nim se wo adwuma no eya sei nyame enim nyame nim de ato nyina de ato abusua ni nyina nyame nim o se na Abraham ene Sarah omo awie akokora ne abrewa bo omo nyini omo adu omo mpanyin fie no na bia adure de omo nyini yi. Hallelujah. Amen. Ene
wa wo hwɛ me a wotie me deɛ na ɛyɛ wo sɛ deɛ baabi bi a wo mfie na duro no deɛ sɛsɛ deɛ ɛnyɛ yie biom baabi bi aduro deɛ ɛne da so ayɛ dɛ ansa anso ɔbɔfo no ka kyerɛ Abraham sɛ oyere Sarah wɔ he ɛnɛ nyame bisa sɛ wo ma no wɔ he wo kuru no wɔ he oyere no wɔ he w'adwuma no wɔ he w'akwantum nkratasɛm no wɔ he w'aboafoɔ no wɔ he nyame wahyɛ da no wo bisa onim ɔsɛ meyere Sarah ɛwɔ tomadan mu Sarah pie ɔsɛ mɛsɛ aba ha biom mɛba abɛsra mo biom na afida sɛsɛ a mɛba no na oyere Sarah ɛnyɛ sɛ wanyinsɛ kɛkɛ o na okuta ba hallelujah amen ɔkyerɛ sɛsɛ na wɔtwe sɛ ne sɛsɛ o bosome sɛsɛ afida sɛsɛ na wɔn so na wase bi wate amen ɔkyerɛ sɛsɛ yare no bɛdwane o amen ɔkyerɛ sɛsɛ ɛka no bɛfiri hɔ na no ebi si wɔ Samaria kuro no pono no ɛno so nyame difo Elisha kan sɛ ewom sɛ ɛkɔm no mu ayɛ den ewom sɛ baabi aduru yi yɛnim sikani na yɛnim hiani ɛkɔm no ano ayɛ den sɛ nipa kuta sika kora ɔnyɛ aduane ntɔ aboa biri bubo biri na nipa tɔ nipa ɛdie ɛduru baabi sɛ nipa ekum wɔ ma ɛna ɔmo wiɛ anso nyame ɔsoro ne asase yɛ ne deɛ ɔkyerɛ sɛ tomorrow about this time na aduane ebu wɔ Samaria kuro no pono na ɔhene okuni ni sɛ sɛ onyame bebie mfɛnse wɔ ɔsoro mpo ma wɔ soro mpo a nsɛm na me akwa yi kan enya ade abesi anso so nyame difo ne sɛ ɔkyena wa wo de wani behu anso dipa de oni bi ni ɛne nipa bi sɛ baabi bi abrabɔ na duru ne deɛ baabi bi a wɔdwuma na sɛ yakɔduru ne deɛ adwuma no ntimi mpagya biom abusua na wɔafiri mu nsa ne abusua no si ahodwo no o nipa papa bi ntimi mfiri fie ha obi koraa etwa mo mpoa obi kanse hunu kyerɛ wo abusua nti ohia nti awari nti the ancestors will do what them the ancestors will come for kyerɛ or come for kyerɛ yes anything as some perfect service o de jai o how ni nyina mo ma awrade na awrade bɛyɛ some nyame a ɔtraining sa wɔ ni bremu a ɔtraining sa wɔ ni bremu a ɔsɛ akode nyina brase na ne di Emmanuel no kyerɛ sɛ onyame ɔne yɛn ɛwɔ hɔ hallelujah amen yɛhwɛ Genesis chapter 21 verse 1 to 6 say Emmanuel nyame ne yɛ wɔ hɔ ana sɛ nyame ɔne yɛn ɛni hɔ yɛhwɛ verse 21 verse 1 to 6 no na awurade bɛhwɛ Sarah sɛdeɛ ɔkaeɛ no na awurade bɛhwɛ Sarah sɛdeɛ ɔkaeɛ no na ɔyɛ Sarah sɛdeɛ ɔhyɛ ne bɔ na ɔyɛ Sarah sɛdeɛ ɔhyɛ ne bɔ no na Sarah nyinsɛne na Sarah nyinsɛne na ɔwɔ babarima ɛma Abraham wɔ ne nkɔkorabere mu Abraham wɔ ne nkɔkorabere mu bere a na Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no Abraham to ɔbaa Sarah womaa no di Abraham to akora no a ne yɛ Sarah womaa no din sɛ Isaac na Abraham ba Isaac din na ɔtwe no na Abraham ne ba Isaac din na ɔtwe no otwa no twetia sɛ Onyankopɔn hyɛ no na Abraham adi mfirinhyia ɔha bere a ɔwoo ne ba Isaac na Abraham adi mfirinhyia pɔlepɔle ɔha na Sarah kan sɛ Onyankopɔn ama me Sarah Onyankopɔn ama me Sarah biara ɔbɛtie no bɛsere obi bia so ɔbɛte me Sarah masɛm me so ɔbɛsere amen obi biara ɔbɛhu no ɔbɛsere o yɛmo bebre nyame bɛhyɛ yɛ nimonyam na nipa bi ɔbɛhu wo no na ne bɛgye wo ho ɔbɛsere waka na bɛmo sɛnea n'asɛm no teɛ hallelujah amen ɛnɛ soso saa nsɛm na bi
ɛna yɛka kyerɛ wo nyame asɛm ka kyerɛ wo ɛna no pa yo ɛna wie yo mfirihyia dodoɔ sɛ no wakɔdi na aburukyiri hɔ Europe Asia hɔ onkrata sɛm wawade sɛm wadwuma sɛm obo okro sɛ ajapadeɛ bi a menyanya bi mechi menyakora ka meba Ghana menyakora mekɔ menchi anso mentimi enya hwi wɔ menchi eniti na ma mentimi nkɔe ewiemu nyanya mesa kyerɛ na Abraham anyamfisha pɔlpɔl ɔha Sarah anyamfisha pɔlpɔl ɛdɔ kono ye gyina nyame asɛm so sɛ Awurade men so bɛsra me Awurade men so kaime bosome besrame bosome kaime bosome kaime ma bosome kaime pomude bosome kaime wari sem bosome kaime mano bosome kaime juma sem bosome ma wo sem no kaime bosome me ma wade no ma kwentu sem no kaime bosome da yeso basabasai kaime bosome bie wa no bompa sa Awurade kaime obi ama fa pray I am Ishmael to one bias. If your gospel one bias, Ruta Sapa one bias, Africa Champ one bias, Leave one bias,
sebrena masha akodasa se ochire se na wochi sele se osome sele se ewurade abehwa ewurade akawo sele ni mo pro hulo ina boye ne tie yo ano vampire Diana una Diana how Diana money Aisha Dauda Sugunya Musu Aisha Dauda Frerade Echempo Frerade Erade tie Ajimai Edu Frerade Ata Sugunya Musu in the name of Jesus Christ. Yankopon shiraupi. Amen. Se anopay obompire. Se afe na ode wa fidie no ato Terra One TV a Sumpa first service. Yes. Sa afe na utie yen e was Sumpa radio. Wa be rechi wo space ne so a Sumpa first service. Yes. Ebra so say ye to the muni nyina share radensa. It's time to commit the whole day into the hand of God. Ebra so say ye to the muni nyina share radensa. Sre rade bambo wo dan mu. Ye sre rade ho say on hwe ye so the munu ye ne ye ma ye kunu mu ye yire no so ye dwuma ye fo ye ho ma asem. De bi obodin say eda no bone wo dan mu ena papa wo dan mu shira wo dan mu na o kan Deuteronomy chapter 28 verse 6 no o sin shira be kamo e wo mo adifre mu na shira kamo e wo mo fiba mu ye bompa say ene dey onyankopon shira ye wo ye difre ni ye fiba mu ye twa ni die mu ne ye no mu ye ka kwani abadie mu Ewurade ma ye ho e ma asem Ewurade nya ya doye ene dey Ewurade nti nanim kire ene dey. Pray for the day. Open your mouth and pray for the day. Pray for the day. Pray for the day.
Ibrahim Bompire, Georgina Ayambili Bompire, Georgina Ayambili Bompire, Ships before UK Bompire, Ships before UK Bompire, Victoria Bompire, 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 Asante, Sukuya Asante, Nana Jesua Bompire, Ophelia Bompire, Wayo Bompire, Sukuya